called Adom TV Badwam Afisem na de edu so ne won komo bi wo ho ne mo mamen kan kire says net seed no ye gusua ye bo ho de ro sa wa wo ye wadwuma na sa won sign up atru me ka se ye de fa ho kodom snake seed na wo so enya so mfa so na de ho odin okada rider ho odin carpenter mason utimi koba fashion designer mesro cross kan bi na ubenya 50-60 no wabre abrabo no mu agode ama wo hosa sika no e na beboa wo yenkotie snake seed na yeba yebeto so unim senipa usapa awoko na homgye mu ewo mayewu eye 31 years Enfisha eduasa baako pe enye se wonni do ne mpanyin fie so nemum atoranchem to no wa kwantimfi enti putupu na wo so kɔ na homgye mu na esanse na ode ne ho adom snet enhyehyɛ friend se seed nti busumi bia onya ne sika a obedi kopem so obeto ananam ewo nse seed eye nhyehyɛ a snet yaba ama ankwankwa wo ye wadwuma sade be ya sekobasa atoranchem si nas went me anu wo mpanyin fie so na wo so ko wa homgye ma onkoye mobo na onkoye tosom enti trotro driver taxi driver motor rider wa wudidwa ankwankwa wo ye wadwuma fa ho di snet seed nhyehyɛ mu sade be ya wo so onkoye mobo abra atoranchem atowo wo dia ne se bosome aduasa ensia mu no utimi tua bosome dumie no kra udem seed nhyehyɛ yi wo so betimi anya ho mfaso simonten kachira busia kachira yonkonom wo bro no sofo se snake e di seed aba obia mfa no wonyim bi en sorry enyumapuo wo betimi atomonsa afre snake no maba abamma monchechre efa seed ni die no snake nhyehyɛ e friend se seed eba wo ba wo ye die ntia eye wo daache fan personal